Ka sɛ Your heat. machine caused Hwɛ everything. ade no a ato Kofi Adoma wɔn ani no. Ade no ato Kofi Adoma wɔn ani no, ebetumi ato me, ebetumi ato. Saa na sɛbi kɔtɔkɔfoɔ kɔ nsuo atrɛ na sɛbi yɛn nua poo na ɛkɔhwere ne kra nkwa. Kakra a mɛka nyinaa ne sɛ hwɛ Asante ne Bono ntɔkwa no a ɛba ne yɛka ne yɛkɔ ne yɛdidi atɛm ne yɛka ne yɛkɔ no, sɛbi ɛnyɛ obiara na ɛde baeɛ, ɛyɛ yɛn wura ɛna n'adɔmahene na ɛde baeɛ. Na menim adeɛ a n'adɔmahene wɔgye afiri Asantefoɔ nsam anaa wɔgye afiri Asantefoɔ hɔ. Ntɔkwa bebrebe na yɛ esi. Yɛkɔɔ Nkoransa a yɛba, meka ho bi. Ɛboɔ a wɔtoto yɛ hwɛ akwaraa na ɛda sukuu no so hwɛ akwaraa a opiraeɛ. Saa ka na mete mu bi. Enti yɛnhwɛ o, sɛ nka me na mepiraeɛ a anaa mewuiɛ a nka mekɔ. Saa abono ntɔkwa ne sɛbi Asante ntɔkwa no, yɛwura Nadɔmahene ɛna ɔhyehyɛ ase a wɔyɛ saa. Ɛsoso ampa sɛ Kofi Adoma Ahonwani, bɔne bɛn na wayɛ? Wofrɛ Kofi Adoma Ahonwani sɛ Kofi Adoma Ahonwani mmra program no. Sɛbi na sei na woba abɛyɛ no. Na ɔba masuma ɔba masuma duru no. Ɔba masuma duru no. Sɛ mpanyinfoɔ amfa mo nan nsi fam a ɛmmoa yɛn. Yɛn youth no deɛ sɛbi yɛwɔ hɔ mpanyinfoɔ no a wɔwɔ hɔ no. Nana Dɔmahene ɛyɛ nɔma one ɔhene a sɛbi Ghana yɛnya ne so hene da. Ɔhene a ɔkeka nipa tiri bom. Ɔhene a ɔma nkwanhyia si. Ɔhene a Sɛbi onni ɔnhwɛ so ni n'akonnwa. Ɔnhwɛ so ni n'akonnwa. Na de bi obi akonnwa ho asɛm na waka ka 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 ka. Nanso sɛbi sɛbi wontumi mɛyɛ sɛ ɔno, ɔno nso ntumi mɛyɛ sɛ wo. Yɛwura ɛyɛ n'adɔm ahene. Nsɛm a ɛkɔ so nyina la papa wei deɛ ɔda screen so ɔka ho bi. Papa wei. Sɛm a ɛkɔ so Ghana ma mu a akora mu panyin panyin mu akora. Wei kɔ baabi ne yɛde tuo abɔ n'ani. Wei kɔ ha ne awɔ ne sekan. Yɛkɔ nkoransa na wɔde boɔ ɛtoto bɔ baasi mu na wɔn wɔn pira yɛn. Na adɔm ahene ka ho bi. Na adɔm ahene ka ho bi. Na yɛ deɛ ɛni asɛm bi aka. Na adɔm ahene kɔ so a na ɛkɔ so. Na enim sɛ sikadwa ɛbɛ strike wɔ wo so. Kɔ so na kɔ so ɛnsɛ sikadwa bɛyɛ otu ɔse akonnwa ɛfiri sɛ wontumi nhwɛ ma mmeranteɛ ani nsɛe mmeranteɛ ɛnwu ɛfiri sɛ wano asɛm nti wano asɛm nti ka sɛ heat ɛde deɛ wɔso bɛsa abrɛ ɛde patu bɛsa abrɛ ɛfiri sɛ n'adɔm ahene deɛ ɔyɛ ɔhene bi a ɔkeka nipa tire bom ama Ghana deɛ sɛ Ghana bɛhwɛ ase a saa papa no ɔka ho bi sɛ Ghana mfa nhyɛ obiara mfa nhyɛ political party biara ka sɛ heat Memfa nhyɛ political party biara, ɛyɛ Nana Dɔmahene, Nana Agyemang Badu, wɔn na ɛyɛ saa. Ɛfiri sɛ sɛbi wɔama sum aduru Bra Kofi, wɔama sum aduru Bra Kofi. The same thing ɛkɔ Nkoransa, wɔmaa sɛbi mogya hwie guiɛ. The same thing ɛkɔ ɛyɛ kɔtɔkɔkɔɔ nso atrɛ, wɔmaa mogya hwie guiɛ. Deɛ bɛ na wogye afiri nipa hɔ, deɛ bɛ na wogye Nana Dɔmahene, deɛ bɛ na wogye. Afiri Ghana foɔ hɔ. Deɛ bɛ na wo gye. Bra Kofi kafra. Bra Kofi kafra why? Esum yɛnim sɛ esum nyɛ nduru. Esum nso nduru da. Esum nduru da. Na deɛ ɔyɛ saa ne deɛ yɛde gye sikadwa. Deɛ ɔyɛ saa ne deɛ yɛde bɛgye sikadwa. Ɛfiri sɛ wo deɛ wonni asɛm biara ka. Nnipa na ahɛ da ahyehyɛ sɛ wɔn bɛma sum aduru. Na Nyankopɔn ti sum nnuru wate. Na Bra Kofi kafra kafra. That's a heat. That's bebree.